Yada se yamo akwa baby Adom TV Badwam Jumadi so manije said ye wodo ho share health tips no emu yeti my 5 minutes yen che na yedidi ye ho nkomo eboa ye mpa meda se nti wo fredox si ya obeje so say ye nkomo we na yare bia ho nsamo no ubisa no a obeyi ano ama 0244867068 ochna adepache ya 5 minutes yen che no asa kan ye ho na ya to so na no pay de me wo menua ba ma Kwame Frimpong sechere e wa ha wo free or your project manager e ma Tropenbos Ghana ye edin de ano de na wo de ba local mu a Ghana edin be no Tropenbos Ghana adwumaku a enhye abayase me say din no Dutch for edin a tropical forest sa na pesa okay Tropenbos Ghana. Okay. Enti adwumaku a wo se enhye abayase enti adwuma ba na mudi yo me da se se de mini abakan no ye frame Kwame Frimpong sechere okay me wo adwumaku a frame no Tropenbos Ghana na Tropenbos Ghana adwumaku a enhye abayase na ye adwumadi etitira yedi ene se dan de ne hwese ye kwaye no ye bebo ho ban na ye ba Ghana ha no ko emfie dionu ni wow na ya adwuma from 2001 to na me no wow. na dan de na ye adwuma ditira ye di ne se ye hwe se ye kwaye no ye bebo ho ban na ye adwumadi a ye hwe afi nso ye san ne akuafo bebre edi adwuma te no nso ye ade a ye di ana afi nso ye san ye research ehwehwemu ana ye di adwumadi no nso ye san hwe se dan de na ye beboa na afi nso ye be inclusive governance and I say be boa ma mabunu ma omni na so omo voice no yate te no na ye dwumadi a mo on ye pa kwia na ba mu no de ye nti say dwumadi bi simoni so ana me da ase ene de me ba ha ye project bi a na initiative bi a World Resource Institute for Alanche a friend of Restore Local na sa Restore Local yi part of Africa Landscape Restoration Initiative. Sa project ye hwe se yen Africa ha no ye betimi adua baabi a kwaye na se na se baabi a ansase na se ye betimi adua nia be 100 million hectares the whole of Africa na Ghana ha no ye die omu 2 million hectares to Restore Local no boa se ebeboa na de enhyehyeye ebi ato ho enti den de no dwumadi titiriwo ne se hwe cocoa belt no anti cocoa belt no adwuma ye locally led no sana Restore Local na abama no enti owo de nioma bi ato akwema opese otimi achieve sa target anti nioma 9 bi na Restore Local no ehwe ti de edikan community and as capacity development enti ye no ma ye wo local organizations no ti beboa ma nimdie se bia o dua nua wo kwaye ma emfaso ben na obinya ti be ma da nimdie na afi nso innovative financing te no nso ya dia Restore Local no ehwe enti mpempie nim se bia wo mo kwaye mu no anase wo enwumaku na mpese mu nua no aya ho che kakra ho ti wo innovation pe se Terra Fund financing organization be supported that process and when so organization see a person edua no almost so masene ye mo grant afen so assign wo policy securing policy and inti owo ahyehyeye a yetimani aban edidwuma afen so aban betimi aboa na edua na policies a emmoa ma enkofom ho nhyem no betimi aban akasa na aye innovative and I say aye enije ama obia adua and afi so Restore Local no wo bibia free no monitoring tools and I say monitoring aspect tie no so wadua nua no dodo say na enyini tie ma onchekire tie wo programs bi a no so ekum tini na aye niema eboa ma sa Restore Local no etimi edi wow Maria dear pa because ye me desesi a na ye dua nua no de hi na enyini de hi na esei enti ye be ma ye nchekire se be ya be se kura eno so na mfaso no ebe bebre enti dwumade no be koso wo he se na hyehye no tie na eda be ya yo me da se 2 weeks ago ana ye launch Restore Local ye ni ochebi tie invite titiro forest for be kasai NGOs we be kasai communities one so a
ebekasa me say me ko mu as a local restoration champion. Okay. Because yenya mwa as Tropenbos na every initiative no I friend AF100 ni mo. Na restore local no and the part of this initiative. Na no ebeboa ama sa you need there so hu no etimi etumpon. Okay. Yo nti better no why na betimi a benefit? Yeah, nti obi a owo opepa say odie nua ewo within that cocoa belt no. Nti ebe no so a omo ebe ye nhyehyeye ti ebe free organizations and as be invite organizations a omo die nua na omo timi apply na Ghana ye target of 2 million hectares na pese achieve no. Etimi aye no. It was sikatwe bi amem. Pacho there bi we dey broni no na and as organization no na air supported grant and sana no etie. Okay. Ya tinti bibia ne hobiem. Kakra mekane se enuedua de eye ade a ebeboa ye nyina enti as oman no yemfa ensi ye niso se yebedua nua de meka afi niso se deni na sa restore local project ya na program yi it's not just about say ye dua nua nko a eye ade a ebeboa na afi di enwuma aba because titro se yemfa ne se udua nua apart from say ye dua nua ma nua nanyi no community na ye adwuma no omo nso munya honfa so example say bia ye kwa akoye na azua ye mabu na ewo ho ema ewo ho ye befo mu amoma ye adwuma afi nso ye kwa akodua nua no wo field ho kra omunya emfa so nti no edi empuntu ana afi nso ye sama community ni nimdie fa hia say ye bedua nua ana afi nso enum say ene climate change nsensem no ba ba bia nti si edue nua se yekuafo ebra omo no bae no ese no at least omo betimi anya enua betimi asi wo mu na ho kwan ti omo ya ade a yepese ye ne moche. Okay mo na number bi ho a betimi de ato ho a obi pese ono mudi nkoma amaboa. Okay se ope me number wow number oh yeah sure why ready ana number restore call okay or the my 0558 no I know your organization number on betimi a reach nti e was screen so ye de be mamo no see another betimi aka okay nti asa bibia ne hobi pacho me da master yo and so yeah that say enti no ho mfaso bebre mesro kuani na kokofo no on say restore local no ba ma ye cocoa growing regions enti organizations adwuma no wo ba bia yedua cocoa no enti no so ya de a ombenya mfaso bebre. Okay enti number na wo screen na say na ni die mu a no frɛ na ginkyeremu bia na ntimemua na no so asa bebie adwuma kwan so de ama mabuno no because ebase yeduedua nua no a ese ye employ nkofo bi no mo so ebo opportunity ni wudua wan hwa so benya interest wom na so wo di build ho ano no one day yete ha na so abetena ha na ba bidi adanse ese na no bi owura kwa me sechere ba ha asama okan na me so me dia ba bedru ha so hu sa na ye boaboa ye ho ti fa ho hyem ne yentumi emo ma me nkomra na ye ba ye beto so